Baeɛ a adeɛ a mɛsrɛ sɛ ɛyɛ a wɔn nkae sɛ wɔn kɔ nipa bi nan ase kɔwɔ wɔn fufuo ɛwɔ kan wɔn bɔ nkokɔ srɛ ansa wɔn to aba ma wɔn. Eti wɔn kasa a ɛyɛ a wɔn nwene saa nkurɔfoɔ na wɔn kɔ ne wɔn kɔ bɔɔ ampe ɛkɔ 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 to ɔware no. Ansa na wɔbɛyɛ no position na ansa na wɔayɛ deɛ waka because wogyina hɔ ma nipa more than ɛɛ ka ne sɛn ebi abɛyɛ 500,000 na 1 million. Mɛsrɛ wɔn paa, mepɛ sɛ mɛka kɔ akyiri bebrebe. Kofi, ɛnneɛma ha, mɛsrɛ NPP mpanimfoɔ de sɛ ɛmi sɛ primaries na yɛbɛkɔ so no, ɛnna bebree ani yɛ dɛn ɛwɔ so. Ɛwɔ so. Wɔn a wɔmpɛ flagbearership bi, ɛmi sɛ oyi wɔn abɔ kin firi wɔn, wɔn nyinaa kɔ cabinet ni bi. Wɔn nyinaa ɛkɔ bi. Eti mesrɛ wɔn, nneɛma a ɛha dwen no ɛwɔ business man, importers, cardless yɛ ade no, wɔn nhwɛ, wɔn kɔ cabinet, wɔn nwura saa point no. Na nyɛ sɛ woba woba wakɔpɛ ayi na awie primaries, wobɛ wie ni flagbearership baa, wobɛ wie na ba bɛyɛ adwuma na obi a yɛ n'adwuma agu no, ɔmmɛdi w'akyi. Wɔn ntie na wɔn ntie ne yie. Edi na meka sɛ